ho te sɛn? Me ho yɛ mama. Yɛfrɛ wo sɛn? Pakyɛw, me din de Emilia Owusu. Wofiri kuro bɛn so? Pakyɛw, mefiri Manso Adukunama. Asɛm bɛn na wode nam? Nana, mpakyɛw o, mewaree aberanteɛ bi, yɛfrɛ no James. Mfeɛ 20 ni, ɛna awaregyaeɛ aba. Mpakyɛw, me ne mesii fi mewa metɔɔ land ɛwɔ Nhwea Mɛdoma. Ɛna ɛbaa sɛ ahokyerɛ baeɛ, me ne no kɔtenaa efie hɔ. Nti awaregyaeɛ baeɛ no, me maame mo ka kyerɛ me sɛ mema no ntena hɔ, ɔno nso atɔ land no bi, ɔyɛ ne deɛ. Nyame yɛ adom no sɛ ɔtumi wie a, na ɔkɔ. Asase no, hwan din na na ɛda so? Mpakyɛw, me din na ɛda so. Okay. Afei deɛ, obie n'ano a mɛkum, obie n'ano a mɛkum. Saa berɛ no nso no moagya awareɛ? Yɛgya awareɛ. Ɛne ɛsɛ mo ntena fie? Wɔntu a wɔso wɔntu, na maame mo se wɔntena hɔ. Na ɛno akwasie, mesɔre anɔpa, me makɔfa mason bi sɛ wɔmɛyɛ m'adwuma ma me. Ɔso ɔma mason ni no nyɛ adwuma, na ɔne mason ni no yɛ akasakasa, ɛna mason ni gyaa nneɛma no gu hɔ. Nti mekɔyii man bi adanseɛ na man no baa hɔ. Na ɔse adeɛ a woyɛ yi nyɛ. Ɛhɔ a wɔyɛ adwuma yi, ɛhɔ nyɛ kwan. Ɔso ɔma bɔe no nyɛ. Mepakyɛw o, wo ne ne gyaeɛ a mote fie na mo asetena mu te sɛn? Maa me deɛ me ne ne gyaeɛ no, me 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 nkasa ne ho. Wo ne w'aduane a woma no? Dabi, mete me baabi. Ɛdan no na ne sika wom? Pakyɛw, me ara me sika. Bɛrima ne sika ni mu koraa? N'ahoɔden kakra na ɔde boa me. Ɛno ne ne sɛ, n'ahoɔden ne sɛ? Ɔyɛ mason ni, na sɛ ne sika deɛ, ebi ni. Na sɛ ɔkɔdii paa wɔ baabi a nka yɛbɛtua ne ka? Maa me nso meboa fie deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ no fie biara, me nso mefa akɔnnɔ. Ɛna mekyerɛ sɛ, sɛ ɔkɔ ɔbaadeɛ a nka owia yɛbɛtua ne ka. Mpakyɛw, ɛnora anɔpa no mesɔreeɛ na wɔne boy no kasakasaeɛ no, na yɛn nyinaa obiara pieeɛ, ɔkɔ asɔre. Ɔbaeɛ, ɛdan a meda mu no, wɔde hammer abɛ piiki o sɛ deɛ abɛbubu dan no anim nyinaa ato agu a, ɛnora mɛ ɛyɛ na ma ɛda bi wɔ yɛ hɔ. Ɔno na asɛm no bi aba a mekɔbɔ no amaneɛ. Nti mekɔka kyerɛɛ ɛda na ɔse memfiri fie hɔ. Na mefiri hɔ. Nti ɛnora mefiri hɔ bɛsi nnɛ, menwura fie hɔ. Wɔabubu dan no m'anim ne nyinaa ato agu na mese mede m'asɛm bɛdaa mo. Wode akɔto polisifoɔ anim? Mepakyɛw, na ma menkɔɔ police station. Adɛn? Mepɛ sɛ meba ha ansa na. Ɛɛ, sɛdeɛ woayɛ deɛ ɛyɛ criminal. Nipa da hɔ koraa nka ɔbɛ ɔde bɛdwidwa no. Nti adɛn nti na wokɔeɛ a wohuu saa no woammɔ polisifoɔ amaneɛ? Na ɔse deɛ nti na wabu wo dan no agu? Mama mpakyɛw mennim nti gye sɛ mofrɛ no. Dampɔn dodoɔ sɛn na wasɛe no? Ɛdan baako a me meda One mu. room. Na efie hɔ nyinaa ɛyɛ how many rooms? Mepakyɛw deɛ ɛyɛ five bedrooms ɛna masa ahyɛ five bed ɛno deɛ yɛnwiei nti five no a yɛte mu no ɛna wasɛe deɛ me meda mu no. Nti ɛɛ mmiɛnsa aka no ɛwɔ he? Ɔno da mmienu mu ɛna na me ba boy nso da baako mu na akwadaa no wɔ sukuu na me nso meda baako mu. Ɛdeɛn nti na wo kunu no wantu amfiri fie hɔ? Mama me me maame mo meka kyerɛ me mpanyinfoɔ a wɔn se ɛɛ mema no ntena hɔ ɛna me deɛ menim sɛ ebi a ɔtena hɔ a ɔnyɛ hwee na ɛno adeɛ ɔyɛeɛ no ama me suro sɛ ebi a metena sɛ ano a mekɔ. Wabɔ n'abusuafoɔ amaneɛ? Mpakyɛ ɛno a nkwa na esie nti meyɛ m'adwene sɛ meba ha nsa na ma mɛkɔ akɔbɔ n'abusuafoɔ no amaneɛ ama kɔbɔ. Ah, yɛn nsɛmpa o. Nsɛmpa yɛ ɔba pa. Nana brɛ mu yi. Yo, ɔba pa. Meda ase. Eh, me nua baa yi asɛm yi a wɔreka yi. Awa besepa ne besiko nnu haban, ɛtase na ɔba nyansafoɔ. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ni. Seesei Awurade aboa wo sɛ wo ne no asi dan. Ɛdan no a wosi yɛ, wo deɛ wo so wo nko ara wo dea. Wo ne no waeɛ mfeɛ 20 ni. Wo ne no awo sɛn? Baako. Wo ne no awo baako. Baako yi a wo ne no awoɔ no, sɛbi ebu sɛbi ɛso, so ɔno ara na aboa ma ɔmo ahwɛ akwadaa no ara? Ɛna mo nyinaa mo teɛ. Yoo, Awareɛ mu eh, Nana kokoram. Fatow, mame, w'adaworoma eh, baa ne sei no, bɛɛma no, wode w'ani ahu no? Mpakyɛ ɛnora no deɛ menhuu no bio. Wonhuu no? Nti wokɔdaa he? Mekɔdaa elder no hɔ. Na elder no, anammɔ bɛn na watu? Ɛdeɛ yɛ elder? Mpakyɛ Pentecost elder. Ɛhɔ ara. Mpakyɛ watu ho anammɔ paa deɛ, biribi a ɔbɛyɛ biara. Wokɔ Pentecost no bi? Daabi, mekɔ as foforɔ. Deɛ asɔre? Biribi a ɔbɛyɛ biara, mekɔ Ezra. Okay. Deɛ ɔbɛyɛ wɔ fie biara, mema elder no aso te. Nti ɛno ɔno koraa na ɛka kyerɛ me sɛ, deɛ ɛkɔ no, memfa mmra mpanyimfoɔ anim. Na ɛnyɛ saa a, da koro no mɛsɔre no. Ɔbɛdwidwa wo. Saa. Seesei bɛrima no, wɔsusu sɛ dan no wɔka ho bi anaa? Ah, wɔse dan no ɛyɛ ne dea nti me wɔbɛpam me Ɛdan no pɛpɛs wɔ yi? Ɛwɔ me hɔ. Ɛda dan mu hɔ? Daabi. Na ɛwɔ yi? Mpakyɛ mede ama obi asie me. Eh, very good. Yo. Mu yi. Ɛdan no wɔde pick no abɔ baabi kakra anaa anim nyinaa ɛpono koraa ntumi nda ano? Baabi ɛpono no da no, baabi a. Tena ase yie. Mpakyɛ baabi a frame no wɔ no, mebaeɛ na wɔde Pick no abu Enti ayi ɛpono no fam. ayi tɔ ayi atɔ fam? Ɛpono ɛpono no wɔ hɔ na Enyi. eyi flame no a ɛdeda ano no deɛ yɛde pono no hyɛ mu no Ae. ɛno na wabu ayi ɛna wabu ano no nyinaa afiri Enti hɔ. pono no atɔ fam? Ɛpono no da hɔ. Atɔ fam? Ɛntɔɔ fam ɛwɔ hɔ but flame no ɛne ɛdan no nkyɛn Ah, mu sɛ na deɛ frame ne ni hɔ a ɛbɛ pono bɛyɛ dɛn ahyɛ mu? Pakyɛ ɛfa baako na obuiɛ Aha. ɛna aka fa nti pono no deɛ ɛdan no da hɔ pefee a Mentumi nto mu ma no nyɛ yie nti gye se yɛsan yɛ no foforɔ ansa na matumi de safoa ato mu. Barima no abusuafoɔ wɔ he? Mpakyɛ ɔmo wɔ Agric. Korɔmo ase ha? Aye. Sɛ barima yi nso na ɔte kaa mu yi, na anka ɔno nso menyaa n'ano asɛm a, anka ɛbɛboa me na mahu sɛdeɛ mɛka asɛm no. Deɛ woreka yi deɛ, me ɛyɛ me dɛ dodo. Sɛ barima a sɛbi ɔnim sɛ awadeɛ na ɔbaeɛ, ne taku, ne sempoa ne agyapadeɛ a moayɛ mu. Ɛyɛ dɛn na wo ne no agya awadeɛ mfeɛ mmiɛnsa ni tumi de ɔbaa ba fie bɛkyerɛ wo so ɔyɛ ne ho adeɛ, ɔwaa ɔbaa nyinaa na ɛdan no wo nso wo dan a woda mu ɔbɛbutu gu. Woyɛ barima no dɛn? Ka nokorɛ. Mama mpakyɛw, mese mekɔfaa mason ni a ɛno a na ɔbɛyɛ adwuma. Mason ne fie hɔ a ɔbaeɛ ara no no, Aane. anaa na ɔsusu sɛ ɔno no yɛ mason deɛ, Dabi, nka ma boy ɔno no no nyɛ nyɛ. adwuma, ɛm, ɛna ɔse ɔma no nyɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ, sɛ ɔse wo kunu no yɛ mason ni, Aane, sɛ. nti na ɔpɛ sɛ nka woma ɔno na Dabi, ɛyɛ anaa? boy no dabi ɔbɛyɛ adwuma ma me, Kwasiada biara mema no bɛyɛ adwuma ma me. Nti boy no yɛ adwuma na ɔne boy no huru so sɛ, boy no baabi a ɔyɛ adwuma no ɔma no nyɛ. Ɛna boy no se, adɛn nti na ɔma no nyɛ? Ɔse ɔmfa gate nto, ɛhɔ so nyɛ baabi a wotumi de gate to. Ɛna ɔne boy no huru so a na boy no gyaa adwuma no gu hɔ na ɔkɔɔe. Bɛrima no waka no pɛn sɛ ɛdan no ɔne wo dea anaa ɔno ara ne deɛ? Ɔse ne ɛdan no ɔne me dea. Ɔne wo dea. Ae. Ɛna wo nso w'adwene mu deɛ ɛnyɛ ɔne ne dea? Ae, sɛ me ara na me blɛ pɔpɔ bo sii Na hwan na adan no. ɛpagyaa dan no sii hɔ maa wo? Mpakyɛw me ɛdan no me ankasa me obi na me faa. Hello, ɔpemsoɔ. Yɛsom yɛsom Asantuma ne sika dwa. Ɔse kɔkɔɔ sɔre no nɛ. Me deɛ deɛ me nua baa no reka no nsɛm no nsisi so ma me. Ɛdan no bɛyɛ sɛ ɔne bɛrima no mmienu no ara na ɛbɔɔ mu sie no ebia na plot no yɛ ne dea na bɛrima no boaa nti nokorɛ wɔ mu ɔnka na ɔnya sɛ ebia wɔse ɔne me dea cause saa na mmarima yɛ teɛ mmarima no wobɛto yɛ no ebia yɛyɛ adeɛ foforɔ koraa na anka ɛbɛka sɛ ɔbaa no ka ho me deɛ megye sɛ ne kunu no ka ho nti ɔma nokorɛ ɛnɛ adi na bɛrima no nso ɔsɛ ɔbɛku no deɛ deɛ ɔnyi saa nneɛma no mfiri mu nyɛ saa nso a yɛmmeɛ nkye no meda ase. Medase. Sesei deɛ me me susu sɛ dan no ɛyɛ ɔne wo kunu dea o. Because wo nsɛm no ɛnsisi so, nokorɛ ne Nyame anim ni, ɔpem soɔ. Wo nsɛm no ɛnsisi so koraa, ɔpem soɔ. Yɛbɛsom saa ara kɔpem sɛ yɛbɛwu. Ee me Kwadwo. Virgin lady. Me Kwadwo Kwadwo o. Ese akye saa. Kye wɔ kuro bɛɛ so. Ah ese ese se o ese afei na ɛbɛgoro bla nti adeɛ yi obi ehu da. Wo deɛ wo. Akye na akye o. Ɛɛ wate sɛ obi si hwɛ yie. Ayi ɔfa ɔde ɔfa ne bɛntwi no. Bidie no nso me nsa aka meda ase. Oh ɛnkyɛ. Kwaku ma tu yɛ ɔsɛ ɛɛ Christian Rose o yɛntumi nfa nhyia o me ba o. Ase me nsa aka bidie no why. Mese mede bɛba mede bɛba studio wode kwaku ma tu yɛ no. Bida bɛn. Mesrɛ wura oh na wotwe wei aa nyampa wo nsa bɛka. Na wopɛ gas ankasa na bidie na wopɛ. Se dɛn. Ka me mfele wo gas ma wo anaa wopɛ bidie ankasa. Akye woka kyerɛ me sɛ deɛ na ade ba. Meka kyerɛ wo sɛ bidie. Ɛna obi ka kyerɛ me sɛ Na ɛsei deɛ tiles a wato no wɔ hɔ no yɛ yi na wobɛtumi ama nso nso agu kitchen. Mepakyɛw ae masɔ bukyi bukyi a koraa mesɔ. Mehu sɛ mahu sɛ wode woyɛ akanni koraa na mepakyɛw o ma medi kan nhyira yɛ wura baabi a ɔwɔ biara nyame nka no ho ɛno a yɛkɔ asɔre baabi a ɔwɔ biara nyame nka no ho na mesɛ wo first case no a abɛma no akɔtɔ plot no a wɔpɛ sɛ wɔde no fa kwan bi so no ɛmo tu fie nyame nokorɛ ni sesei nneɛma ha adwene wɔ Ghana ha sei Mmeranteɛ tete wɔn nsam kakrakrakrakrakra no sɛ wɔn nsa nya ka plot no a, na mpanyinfoɔ no afa kuntun ase na wɔn akyinkyin wɔn nsa asa. Wɔn sɛ boy no sɛ sika bi ayi ne nsam. Wɔn sɛ sɛ ɔsɛ aboɔ gu so. Aboɔ no wɔntɔn ne nyinaa maame no na ɔma no chop money one cedi koraa ɔnye. Maame no wɔnye ne sika mfiri ne hɔ. Maame no mamma asɛmfoa nkoaa nka ne hɔ. Eh kurom hɔ hemaa o wadaama. Maame du fie maame du fie nyame nokorɛ nneɛma ha adwene ɛsɛ saa nneɛma na ɛkɔ so no. Na woa na gyina hɔ yɛ nti nti ɔyɛ bɛma a wɔngye nkasa bi ɛ. Owia owia mɛmɛ na frɛ me fa mfo ma wo. Enwi wɔ ne bo so a wɔnkasa bi. Owia mɛmɛ na frɛ wo mesrɛ wo a ɛna maame yɛ ɔte hɔ sɛsi ɛ yi ɛsɛ kwan a wɔde mɛma fa so wɔ Ghana ha sei no ɛsɛ wiase taa mɛma ɛsɛ mahu sɛ wiase taa mɛma ankasa. Ɔmpɛ sɛ ɔkwan pɛ sɛ ɔyi bɛrima no firi fie hɔ. Sɛ bɛrima no yɛ masini, bɛrima no ammoa biara, bɛrima no ahoɔdene ɛduru ahomakye a, akwan afa so sapena hɔ. So wahu? Wo deɛ abɛtena radio so sɛ ɛ adeɛ ma ɛkwan bɔde mmarima fa so no ma wodu fie no waha adwene o. Ɛnna ɛyɛ a ɔnkɔ hyapena wɔ dan ho ɛ. Sɛ ɛnyɛ hɔ na ɔde bɛfa a, ɔmfa nkɔ hyapena wɔ dan ho. Bɛrima no Ɔntoatoa. ahoɔden ɔ ɛ ɛ ɛsɛ ɔ ma medu fie. Wo deɛ fa no sɛ ɛsɛ ɛdɛ biara ɛsɛ Wo nua bɛma day biara ma nyi chop money koraa 200 almost 200 fa no sɛ month ɛsɛe na the whole year ɛsɛe adɛn ho pɛ sɛ mode mɛma fa kwan bi so a ɛkyɛ sɛ mɛma kwan tete saa ah wode nyampa wiki a ɔsa bɛka bi de nyame nka ho. Medase. Kwadwo Antwi, ɔpem soɔ. Yɛsom Asantema maame du fie papa bi. Yɛ a ɔfe so adagya, agya wɔ wem wɔwɔ. Maame du fie. Fa. Ɛɛ me mo ni adwuma. Adwuma da ase. Me maame me maame no a ɔte hɔ no ne nsɛm a ɔka no me nko ara deɛ ɛnsi so ma me. Sɛ bɛrima no na ɛyɛɛ n'agyapadeɛ koraa na wo ɔbaa no wo sika nnim ɛna awaregyaeɛ aba a, sɛ yɛbɛka sɛ yɛsɛ mu mmienu. Ɔbaa no nya ne deɛ na wo bɛka sɛ bɛrima no de n'ahoɔden yɛ mesini na ɔde yɛɛ na ne sika nnim nti wɔn deɛ wɔnkɔ ne nsa nsa saa. Wo deɛ de bi di wo a ka wo wɔ ɔbaa nka bɛyɛ wo de. Aa adɛn na mosisi mmarima saa? Enti barima no, yɛsrɛ, ɔmo yɛnte ne nka. Na n'asɛm a ne yere no te hɔ a ɔka deɛ, me me nkoa deɛ me ne no nyɛ agye. Sɛ awadeɛ no kura ɛɛgu a, sɛ nso ɔbaa, barima no abrɛ mu deɛ no, barima no wɔ kyɛfa wɔ mu. Wontumi nsisi barima no saa ɛma no nyɛ yie. Maame Dufie, Nyame wɔ nka mo. Meda ase pii. Me nso meda wo ase. Ɔpemsoɔ. Yɛsom, yɛsom Asantema ne Sikadwa. Yoo, ABA fashion. Ah, mede ɔdɔ agona yi a mo ase. Bɛmɛ na yɛnkɔ ɛ. Ah, ma me fa nkyea kɛseɛ ma me maame, ɔbaa pa, maame Mary, Nyampa, mesrɛ Nyampa de ma wo. Maame, eh, asɛm no, yi tie na ɛde w'ani fam. Yɛsrɛ yɛn nua no a ɔbaa ahemaa ɛmaa no tuu nsa ɛmaa no asase no. Sɛbi sɛbi mprɛ aduasa, mete m'adwuma mu yi, na ɔba no ebi ki wopɛ sɛ mepam w'ataade ma wo ntɛm na atɔ mɔɔto ma me, na aba no ataade no mewie a, wontumi nka sɛ wogye wo mɔɔto. So wahu? Nti yɛsrɛ no sɛ nneɛma bi wɔ a wɔntete so, na ɔdɔ no a ɔwɔ hɔ no ngu so ara ntena wɔn ntam kɔpem awieeɛ. Ne yɛsrɛ yɛn papa no a ɔtɔɔ asase no, anaasɛ maame no tɔɔ asase no a ɔne no tena yɛɛ so adwuma no. Hwɛ, abusua mu no yɛhyɛ nneɛma bi nso. Sɛdeɛ obi kae no, wiase taa barima. Sɛ ɔbaa no tɔ asase no a ɛyɛ ɔbaa no deɛ a wosii fie no sii so no, paapa woanyɛ adeɛ. Wonyaa kaa kɔsii fie no sii waa wo deɛ so. Yɛntie barima no anom asɛm deɛ. Ɔsɛ ɔte kaa mu, wosi a, ɔbɛkasa. Mennim deɛ sɛ deɛ maa meka no sɛ ɛyɛ dɛ dodo sɛ bɛɛma yi nso ɔyɛ masonni sɛ bɛ wanya sika abaa koraa da a ɔbɛkɔ adwuma no ma ne gyae na watɔ cement na ɔne ne nkwadaa no ɔmo abɛtale dan no kama nti nso hwɛ ne ma ne bi because anibrɛ na ɛma yɛ sɛ aboa bi kɔ wura a wɔwɔ ɛbɔ mu so ahunu nti yɛsrɛ yɛ maame sɛ dampɔn mmienu na wɔ dam no koraa na ade ma na sɛ bɛ ɔtwe ɔdi na ahiwa dukuru mu na wɔtena mu kɔsi sɛ ne wuda bɛba a sɛ wɔn na atenam na aka sɛ woretu no a Ɔbɛma akwan saa. Nti yɛsrɛ yɛ maame no n'asɛm no ɛdɛ dodo bɛɛma no bɛkasa ne yɛtie yɛda no ase. Me nso meda wo ase Ɔpemsoɔ. Yɛsom Asanteman. Me wura, wo din ne baabi a wokasa firi? Maame, mefrɛ me Oduyɔfoɔ, mekasa firi Ɔbɔnso. Mepakyɛw ma mentie o. Meda ase paa. Asɛm yi mebu a mereka no ara na afei moka no. Na mepɛ sɛ wobisa ɔbaa no ma me sɛ, ɔbaa no wawo pɛn ɛna ɔkɔfa bɛrima no anaa? Yoo, meda ase. Sɛ ɔbaa no ka sɛ wawo pɛn Aa sɛ ɔbaa no awo pɛn deɛ a, ɛna ɛyɛ sɛ ɔbaa no ɔde bɛrima no bɛyɛ adwuma sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛgya no awadeɛ. Na awoɔ no ɛbaa mu deɛ sɛ ɛyɛ deɛ a, ɔbɛrima no ɔbaa no bɛfa no adeɛ. Nti mmaa no bebree nso ba ade sɛ wɔde wɔ mu no, ɔbɛhu ne ho kye no sikasɛm mu a na wafa no sɛ ekunu anaa ɛyɛ mpena no ano te. Sɛ wonya agyapadeɛ ma no a, ɔbɛpam wo na wafa agyapadeɛ no. Ne ho ɔfa paa, ɔkɔware ɔbaa bi wɔ Sɛpase. Ɔkɔyɛɛ kokofoɔ ma no kama na ɔba no awo mma mu nsia na ɔma ɔfa no ne ɔbaako pɛ sei. Koko no baeɛ a na ɔba no pamo no. Wahu? Mese ne wɔfa no bɛtra hɔ ara ansa na ne wɔfa no wɔde kɔ ne kurom. A sɛ ɔte ase nso akɔ wu. Adɛn nti na ɛsɛ sɛ mmaa no wɔde mmarima yɛ nkoa saa? Nti bisa ɔbaa no, sɛ ɔbaa no sɛ ne wawo da na ɔbɛfa barima no deɛ a, ɛnna na ɔde bɛ ɔbɛtwi barima no di. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛrima no bɛtumi ayɛ agyapadeɛ ma. Na ɛnɛ mason baako kɔ adwuma a, ɛyɛ sɛn? Medase, medase. Ɔpem soɔ. Hello, yɛsom. Maame di fie. Papa, wo din ne baabi a wokasa firi? Ah, yɛfrɛ me Kofi Apɛn. Mekasa firi Tafo Asieɛ. Me ne Kwadwo Wo na na woyɛ mmɛnsɛm wɔ hɔ no, ɔho? Me ne, me ne Antwi Boasiako na ɛwɔ hɔ. Nsamanfoɔ, metie mo. Mepa, Nsamanfoɔ no nyinaa sɛ wɔn kyea mo. Mekyea kuro wura. Me. Hyira no, yɛnkyea yɛ wura, wate? Mate a, maame, maame, matwe asan. Maame, maa no kwan a wɔde bɛma ɛfa so kurom ha deɛ ɛnyɛ o. Ɛsɛ wɔn kɔ, wɔn kɔ mpaebɔ ɛkɔpɛ kunu. Wɔn nyinaa na wɔn saa teetee mmarima no. Enti sɛ yɛni hɔ a wɔn nso. Ɔho, baa deɛ di asɛm a ɛdi kan deɛ ɛmeya ne ɛyi no Nana Hemaa no. Mepatwɔ nyɛ asase no anka papa no wɔni no. Wɔgye no one cedi koraa mpatwɔ mfa n'adeɛ ma no. Maame mesrɛ wo. Ɛnte saa, wohu sɛ asase nti na ɔmaa no yɛɛ saa papa no nyinaa o. Na wɔ wɔ ne nsa ɛ a so wafa madam ɛyɛ. Mesrɛ wo, ɛsɛ ne yɛ gu nkonnwa no anim ase. Na Dase. ne kakra ni, ɛnyɛ bɔkɔɔ, mesrɛ wo maame. Dase bɛmɛ no. Na mepɛtɛ kɔdwa ntwi, wɔwale wale hunu, wɔn akɔ nhoma. Saa wahu. Na wohwɛ a n'ano yɛ a. Wɔse meka wale tu. Ɔgyina hɔ sɛ ɔbɔ 200 cedis no. Wɔwale wale hunu, akɔ wɔwale mma. Nti, meda ase. Aborigya aborigya no wɔn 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 akɔ nhoma. Wɔde bidie ba kɔ afei deɛ bidie no adane gas. Ɔpem soɔ. Yɛsom, yɛsom, yɛsom Asanteman. Ɔfa Kofi. Ah, maame di fie. Ah, wei na sɛ mempɛ sɛ mɛka bi but deɛ nkurɔfoɔ bɛgya akyi sɛ wei anyɛ ne yie, wei anyɛ ne yie. Asɛm yɛntie fa mmua. Na me deɛ me concern nyinaa ne sɛ barima no ɛwɔ mu sɛ ɔwɔ kyɛfa wɔ agyapadeɛ no mu, wɔbɛtumi a liquidate no ayɛ no sika asomdwoeɛ kwan mu, ɛna wɔbɛtumi nso aka sɛ daabi ɔregye dan. But me me deɛ ne sɛ ɔreyɛ aggressive na ɔyɛ threatening no, ɛnnɛ wiase yɛahu mmarima bebree a wɔakum nkurɔfoɔ adehyeɛ ɛnam abufuhyew, yɛse abufuo sɛe ade, oh, nti sɛ ɔreyɛ biribi saa no na sɛ ɛyɛ sɛ menim sɛ waba w'anim deɛ mode nneɛma bɛto n'akwan mu na sɛ threatening behaviour no ɔbɛyi afiri mu a, na wayi afiri mu kɔ ɔnyɛ asɛm biara nni hɔ a yɛde nkrante na ɛdwidwa. Nti ɔno deɛ ɔnyi mfiri mu, na yɛntie n'ano asɛm na yɛnhu na yɛmfa no kɔ. Na menim sɛ conflict management at its best, ɛno seesei na koraa sɛ ne rate wo nkɔ soro. Nti bɔ mmɔdene na solve problem ma yɛn. Nyankopɔn ɔnhwɛ wo so. Na aberanteɛ no nso a n'asase yɛregye no, Seesei valuations aba mu, nti bere a asase no boɔ kɔ n'anim, ɛnde ɔno deɛ ɔntete nneɛma so na ɔne wɔn nka na asomdwoeɛ mmra fie. Tiaa ɔbaa Meda Ahemaa ase Gyagya. ɔfa Kofi ɔpem soɔ. Wiasoma Asanteman. Mamdu fie Me wura, ɔman mu ne adwuma. adwuma da ase aburu. Wo din ne baabi a wokasa firi? Madɔfo meburu, me din ara de Kingsley Osei Abebu. Mekasa firi Amoako Kontinhene Ahemfie. Mepakyɛw metie wo. Amdu fie w'adaworoma, yɛbɛhwɛ yɛnhwɛ biribi sei. Nana Hemɛn yi, ɔmfom wo bebree saa o. Woahu sɛ aberanteɛ no kɔɛ no ɔka kyerɛɛ no sɛ, me ara deɛ menni bi, na yɛama Sɔvia no ayɛ adwuma. Enti ma memfrɛ no nhwɛ sɛ ɔwɔ bi a. Ampa ara so Sɔvia no yɛ dɛn? Ɔwɔ bi. Ɛna akɔ akɔba sɛ ntam ka aba soɔ. Aberanteɛ yi, Nana Ahemman, ɔnyii wo mmaeɛ. Wabɛtena afidi kɛseɛ so aka sɛ, nokorɛ, ɔntumi mfa nsuo nnyina n'anom nka sɛ, wontuaa sika no. Enti mɛsrɛ me nua no sɛ, Nana no, ɔnyii ne mmaeɛ. Ɛna ɔnhwɛ nhunu sɛ, ɛnyɛ nnɛ nko ara ne da. Da foforɔ wɔ hɔ bio. Ɛnnɛ wei kakra aba na ɛsɛ ɔne Nana Ahemman bi a wayɛ ɔtamfo bi anaa yi. Mesrɛ no, na anka nsɛm bi wɔ hɔ koraa a akyire nni kwan sɛ anka ɔka, na anka agya ɔse biribi de kyerɛ wo na wobɔ yɛn eh, na n'aheman amaneɛ. Wohu sɛ wahyia maame pɛ no na wama no 200, wei nyinaa woka, enti so sɛ nka asɛm amma a wei nyinaa nka abɛbɛ, nka abɛka, nka wonka. Ɛna ne nyinaa mu no mehu sɛ sɛ ɔbea no yɛ obi a ɔna ɛyɛ adwuma no ma kuro no. Ɛnyɛ den a asaase no ebi a wayɛ adwuma koraa ɔsɛ wɔyi bi ma no. Enti nka ɔnya aboterɛ na mempɛ bio, mempɛ bio no, na ɔnhwɛ na yɛ wura ba a, Ɔ, Nana ba na ebi ɔka sɛ ebia baabi a ɔde ma no ɛyɛ nsuo mu a, ɛna waka sɛ mempɛ bio. So, enti ɔnya aboterɛ, ebia Nana bɛba, wasoma abɔfoɔ sɛ wɔmfa nna mmɛsi asɛn so, wabɛsrɛ ama mo nso moadaworoma. Moagyaa asɛm no sɛ wɔnhwɛ na wɔnkɔ nkɔka. Enti wɔntwɛn sɛ nka Nana bɛba na Nana bɛba abɛka no na ebia amma ka a, anaa baabi a ɔde rema no no n'ani nnye hɔ deɛ a, na waka sɛ menyɛ dɛn, mempɛ bio. Enti mesrɛ me nua no, menka sɛ sika no ɛyɛ me dɛ sɛ ebia wato aguo, but mewɔ gyidie sɛ ɛnyerae. Sɛ ɛyera koraa a, baabi a Nyame adom ne nananom adaworoma aba aba bɛpue no deɛ, sika no ɛntumi nyera. Enti mesrɛ no, ɔnya aboterɛ wɔ Nana Ahemaa ho. Na da foforɔ bi nso wɔ hɔ a ebia Nana bɛtumi ayɛ biribi de ama no a, ɛbɛkyɛn deɛ wayɛ ama no yi. Yɛda Me ase maame nso Aburo. a, Maame Fifi adaworoma, me maame nso so a wɔse papa no nka ho no, ɛyɛ a wɔnhwɛ biribi yie o. Ɔbaa tumi ka sɛ, Menoa aduane, mesi nnoɔma. Wo nso ɔyɛ masonni. Na sɛ ɛdan no nyɛ da baako pɛ na mode siiɛ. Mepɛ sɛ mebisa me maame no sɛ okunu no, ɛdan no ɔtoo mu mpire, ɔtoo mu ɛ, ɔ, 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 ɔkɔɔ ho nna dodoɔ sɛn yɛ a wɔde yɛ wieeɛ. Sɛ ɔkɔɔ ho bosome koraa na ɔde wieeɛ a, ɛnɛ bɛde master bia 3 million sɛ sɛn? Wɔde kam sɛ ɛyɛ sɛn? Sɛ ɛyɛ mea me sika, ɛyɛ mea me sika, ɛyɛ mea me sika. Enti ɔmaa see me bi a nka ɔbɛtua papa no ka sɛn? Enti mesrɛ, sɛnea barima nya a ɔnyi ɔbaa mfiri mu no, mmaa no, sɛ ɛkɔba sɛ ebia yɛboa mo na mo nso nyɛ a, mma monnyi yɛn mfiri mu na Ghana mmara no, ɛnnɛ ɛnte saa bio. Maame Meda Fifi. ase, meda ase paa, Ghana mmara no nte saa biom, ɛyɛ nokorɛ. Ɛnɛ koraa deɛ woka sɛ wo sika, wo biribi wɔ mu a, ɛwɔ sɛ wotumi prove beyond reasonable doubt ma yɛhu sɛ ampa.